medical catch them say. Your friend Kufiedu, who from a Jaco Abranti, bidam, Magiso. Be mammy home for enemy dinner day. Aha, I ate it mofra on night TV. Yedi canca, ye buy yenche cra. Nancy so, Paula Mantem was in the campo. And near my yedi bremono, yedi the ebebua or mine and the bremo. Nene minima bedja for. The edebag ebetu, fidi sudie, edicum cra, Nancy so. As I say, in nipa bia nasum na OTB free say, ubinimu a ubichire. Eni yeko. Eti yes embreno, ye baba akwaji yaboafo nkra to aba. Ye ba makwa badwafo so na me no ma twetwe nkomo. Obi antwimpire ho no ntibi. Edamu nyina mase. Yakwa bedu die na chese program ayeye eye edawanim de yeye bia no edayanim enu ho asem ne ba bekan na me semre no me koma badwafo no chen na ya twetwe nkomo ma me na de say over Onyame da so tiase yo me de ankasese me mamu ambo mudin na so be kan na mode soso na atiefu ahun se de make kan eno ano no na edu sei opoku mpacho me amani woni ni tiri nti di ka bo ni di na edu sei opoku edu sei poku ya ma mi asirifi papa he guy no boko de adumu yefe das na ma mi wo actress a je say senior hodo nyina so oyebi nti won de me ne na na wo adwumani yo yen semre ene program aye baba ye no are ko ne toda so edika sisi enema bi koso oman ni mu a ya hwene yanka anase ya ntren ye mofra ne ye mrante na daach bi no anhwe ana ede dodo na ko oseyim ahade yi atan ni mu atan atemu nyina wo bo ade nyankopon ya we ne nsem nimum obi nim obi kire nti ne yetieti a wo na so a bi ana dodo no ano ebetimi asesan free enema bi a wo ya bi a hu se entwa yi no program yi ede edawanim na yesemre no yen konkohwe ni nti ane yatena si ye wi a yaka ho asem $. Born in the 1993, his wealth source is unknown. Yahoo Boy. He's one of the most talked about socialite in Nigeria. Descid Wayne rose to stardom after a video of him smoking with a lighted dollar bill went viral. Since then, his extreme show-off of bundles of dollar bills have kept his followers piling up. He's known to spend
Yakwa kwehwe yaba medical ka say program etwagu official.ejako Facebook live nti okoho a onsa beka yo mami yaba am say yahwe kakra na dodo no a wo ho a yegusu a yebi ni kakra and ye kohwe yi abranti pese o kire se o sika o de bia se ne kete so empa no asa de bia ye mpa no or to be good no or de bia good dem na o tietia so na anyenya bia sika epe rough said the mpanimfo ka se sika mpe rough wa me hu se sika no epe rough de ekoso yi emranti ene maba wa yi ebekoyin eja ayare hosem ayare hosem kire se enkane no na wo ye bibi sa akra wo disie eye de na aba na de ye nim so obi anhwe ye eja first no simple so ko form amisika neses kan mood na ko to ade a wuduru ade wura ni bisa wo say ska we onya no we no kre o hwe mfi a wonya no hwe ska ne kura wo na o hu ska na nya wo dia eja ka bi wo ho a enne sa kwala de ma wo hu akwala na wo mu akwala no ye nimpa bia age no e wo bu a ese de ma akwala kotwa ye wo bu a ye de ma na panin so ye wo bu a ye de ma no correct na sedi ade ne se no ne sesese e de na ba wiase na ye agidie arehu papa se akwala kotwa nyansa be na wonim wo sa ska no ho ska na wonya na sanka panin ne nya sa ska na anka obehu ehu nyansa se ska we esem die we wo bo se paninfo ni bi koje yeti ase but paninfo no mkoje ne kra wi o mo sei nimpo mu kra mo de yesi ya na omo de ye me nhwesi ya na eja de kronto mo mfanya ye me nhwesi ne se wonyini na adwini mu ado enti enya ade a odi beye sa ade no abofra no so onim hu nim die bia asemo sika na wo hu ni sa no onim hu nim die bia hwese eja sika wanka sakura wo mre nyaaye no so obi de chewa wutumi su wutumi su efse ade na ye de ama wo no eye mprefum na eno so kura no wonya hu adwuma saa enti wo kra no kura every ho se na mre na menya aya na akase tears of joy yeah enso bisa ho se edo be ko hin esa de bia wa hyesi bia ewe wie mi ntwawa no udi ka asem bi se kane no kra no na empanimfo na eje no kra wonhu no kre se ye beka se obi akwa isa bi akwa pesika shebre bi wo ba bia yesi papa so masi yesi mesreme kan wo yesi mala masumasi na ya kan no kra no yesusa no se wo kwa kutwam kra wo nipa ne mantemu a na uyam hihyew o fere o ma amenum kra ti meka che se he enkofa ha ebia wonye ohwe na enso so no ehu bi wo ho se nipa we de ne hu na ene de nkwada yi hwe sika se de ode ye Ghana sika frawo ana o tietia so ena minim se ama hodo onu so sika ni bifra ana o tietia so wodem che se ofiri se wanya sika ebi kurati mi begina bontin ablanti mi hwe na yi baako begina abrosan so no otu sika no na wo mo asisa no ye beba ho yo ova se wa hwe bi mo hwe bi ba na ye ko ni se de ye ko no de no kwasem ni nyamyenim ni yenko ni yi na afia pem ahankron aduonu nkron me ofaduse boku ne kan ye workers be no nkomodie bi ko so na brantie bi etwa lotu edi ehun anigye ne ehun frama ne ho enkomo a wodi ye ne ho anigye no okohuri kotra trata ye de do afuso dano enam sika
osusu se wadi loto no anya ninti ohwe se da bi onfa trata no kura mfrefu mu ho no onfa ho anigye entinsi krom ani trata no so ho anigye adan a kuani asumasi wadi loto ne wadi ni hwi na onyame a onpe bone a sika mpe rough sika no wanya mu nkwa wonanigye bremu ansa ma magi sika no a odi loto nyaaye no adai ede ne kohwe ho wanka agi sika mpe rough wan kan ji kuran sore ameya nka se okoda se bia yare sabia kura me ahwe ne yare na ne hoye ne dia wa be di sika wa meje na musikanya spiritual money aye bodin ne die mrante kwa no se ebinum nam so no kwasam ne awrade anim ni wodwene ho de kwa akiri a ubusa ho se akansie bei na aba yesie obi timi to galopa ka ye friend Mitsubishi galopa wa me atwa mna te se dem ha studio ha ye de galopa no asimade ya ye mfansie no kopim se ekosi sen eno ne krakra eni say wahuno na Hebrew fo nwoma no etire yankon kenkan so ye aduno enson o si twa ne twa se onipa da se ni wu prekope owuo na chi no enti se miminie na ye nyina ye wo studio hai ya sala igina agenyankopon anim buaten na me gina sabi empaso disika ewo wiase nyina seso echire wiase se miminie mini paso mesi menya me ho mi wo sika na me dia sefom ho nyina na Awurade abusa se na ye den asem na wiye no enti die mrante kwa no pre wo mo ho apentem anya enne no ani enyan aya na medwene ho a meti ase ente okoni aka kire no wo kro no de bibia nsi nyemojasem na aya na me busa mrante kwa ase enti wagimi na sebia kronto sebia nyado nyanse ni utrim na uni yo nsisi so na maame uni ankuma o papa wonum nyina wo hode mpaipa ta wache wo se da bi ya che enti maame mpreme mpenentem wonya ya afi nansa pe o maame na esene o papa na esene no woni hwanu ni yidi woni hwanu na ekodie woni hwanum na ekwakodie enti ya na emu ya se wutufua na yetufu enti na Nanabuachi da Costa kai wasi obi hu obi a Jesus serie bisu hu obi a agise muna ye woni ye pi anka nipa nyina betimi di omo ho afore nanso obi wo hono mu a ye kwa ye ba pi asomasi di ni sika de na obi so agu ahome kokko gira nchen wo se Awurade obre ne brepa bre nso Awurade be hye ne ho animonyam no na ye anigye no ahye Fanfie dunso ye wajapade onyankopon se obem wadi wo nkwana no amen ono enhira na me se eja siesi ye ka hwanu mu pa na wo hwe wiase abrabo yi a ewo se nkomu ya adefo pa wo wiase die di kan kaya yi na no me kan me se adwumaden masika anka ewo se nka memfiri Kumasi kejetia emra mesin twam kwada so ohwimo ase no na wo se misika gu akritikrutem na dibachi esan se maso ne ma okejeti abre ikomu bo na nsunya num sa enti die ne apri apentem manya emrante ne maba wa no ayire so dodo enna no betie ese akun obi hyebotom aden ana ne mpra ne abrante asomasi enne kra de edin afoforo aba no de ene wo mutu di bebrebe bi omo akọ ya semo ene miaye a wo mu hia ene asemkura wo no moka na wo mu ahofade wo mu pie biaye bia nipadom hia wo hunu ebi ne da so no ene wo hunu nipasu a wo no mapie ho na onu mini amintwa no de ya wo mu kura ne se adibu susu nim dabi se sika na o manya ne sa ne nti adibu nim adibu ni se okoto ne papa
panimu a sebi man anase mpanimfo atwa hia ba bi omo de car ni twam asem omo kan say unya 70 years na ye de say o mate so say abadua nan unya 40 years na ye de say nyin chede omo mpekura dabi na ebe ye ni enti ya na me say unya sika no pe ye enya ye no a wabusuafo ase hie no eda wanim me chere say sika de efe eda wanim sika de efe sa unya bi susu a ankaye na so nyame nhira ne kwan no eno no sa fi say trosem kra kan o say boni nyina hini eni sika pe ese so ye adwuma ampa obesam onim fifiri sa kwabra ne bedidi na batire sa ebi wo ho a ono yire ne o ma wabusua unya kakra o ma ame soso ne unuanom kakra wo mo asabi o classmate bi oni bi wa no obi kakra dofo besrewa wa pe bibia ma no na nke ye koye ni sa nenso ene mrantie du nan du num du nsia ne ma wo mo ye no na dia wo kana de ye 10,000 years wo money so da be na we kakra da bi ye pentema de adwa wo se wo chena da bi emrante kwa ne se da bi mame mla ho na wonim kane no yesi abrante ne ye ya no kofa se be na kanchema bi a one ne wo ho titima na ebeti ya ne kum unhu na chire akanchema fo no so afo mo ho adwen se de omo so de mrante ne guru atopre no ene omo dressing ye ba ko ye kuta sticks bi ne ahihie eche bi ne ye ko ne ye kire ye location ba bi ye wo oba ha ye ba mo nya sika wo yisi ye ba mo yisi na ema mayoi sisi akokodu a o maye nyani eja eye akokodu hwe ya de se obrasha se enye din na ewieye eni asem mi echa mti we die me se obrasha se no edin ejadi nta me kasa so wa sha sie ya unwie yi no kre o si dan financial na ya basa ebede na dan wo si atumi agina wo enti se wo swa na se wo se wo ba pre wo ho na wa ye de ni kwan se wo ya wo wie ya ni asem no eja ye gina ye na mo ye hia bi o ye hia bi minya 16 years am sha se se mi kodwa me de wa wonim se me na adwuma ya mi chi sa me ko hia papa bo so papa masem obebo mama ye ono kra ne de ne de kra de na me pe questions pa efi say me maame no mo de me fa nya me sum enti be ya na me suro enti me bisa the question papa de a wo so di ma me ye de yi o se me de mama de akoto chank chank kese bibia nim empty fatum eye mienu eye ska mienu na wa wo de baba na de aya ma wo de ba akutuma na de ba akota de na papa na no to so ye de wo so anya nimpa moja eye friends apotro moja na me de ye ya so no mata si ana papa pato apotro moja se wo so o ko nsu ase akofa apotra oba be mada no so a wo fa no ewo nsuo na se na wo masi da bi e mo de mo akofa mi atre mi nsuo kura wo kọ akofa na mi sumi bisa no question eja wo kire mi atre se sa apotro mi nu na wo fa no oba no wode be ska baako wode be ma no so be ska baako na chank kese na me koto no eno na me de oba no sa ska no batum na be ma no me de akoto ade na mi sika ye bebre enti de bia me mehwe ade na me akoto no ho ska de be gu chank nim enti say filling station me nkontem ta mama to ade apa na ma akoto menya onya diska no tum pa ni nyina be gu chank na wa kwaji ni nyina omuntimi nyeses papa mbisa ne se na se obi akwaje bosia no di ye adwuma na m diskan kokoto ade na se skan beguma papa onuma drowu anya me na mekuno wo na wakuno papa ne hwa me sa was akola wo krampa ade panam se pa ade papa na misuro ade misuro me daache na jese wo dwene nyame dwene mpo was na dia sam na wo kan papa me nchiro baby abiji na ha ya area ho ya de bibi be bo ho no mo se friska ne skamra ya maame no to pan no wa fa ntunta yes na pan ofo nchia no fresco as skamra na bibi anta ya chiro
adwumaden na no mo ye tell me kotobio but no na mpo de bomu awra na de magi na de se wo me dan eja o ka fresco ono maamefo no madwene se mo na wo de wano wo ka no na sika ne ba it was a bible say the other one be ka na bebem enti fresco scamra tam bia wo ye adwuma ne sika no ba na when me hu say somebody be si we atro fresco na fresco no o say fresca fine group asomatikuo and sisi ikuo da de bibiri be ba ho oh ekuo de so betumi adwon ni bi na me ye say me ikuo bi no ana me hu say fresca na o ka na nya de maame no mo ye ni bia no enye no bia we de o mo ko frɛ sika na nkasa atwe sika na masika na ba eja wan hweye o be science ka no ho e masika na mo mabedi wachi sa na abrabote obra de minimum se esese wodi wani na odi nachi no wo kyerɛw fa ha me fa ha di machi ne mo mutumri kasa an ho a o hwe okwa achi a obetwa wani no wasan afi hin na o bia na wo nyankopon bi hyira wo achi na wan kasa wo de o pe hyira wo ho enti mra nyankopon hyira ne baba na wan kasa okoto gya ne mu deda wo wie eja ehu se de nkola ne si pre metumi gina baby hwe saa na de wonwon ne se akola soso wo area ho no na on pen ho asem onye san hwe se de nyam bi si akira akola no wo mo de mu sonko de obre ne ho ase o tie futuo de o hwe nimpa sua no o hwe nimpa papa sa eja papa yi me penasem ma me fa mani ntufom na me hwe papa ya brabo a wo bo na mo na me ndi akire no bo se na brabo ya fefefe na mom di ose ono de ono kasa afa ne ntaban aso a ose opese opre no eja na brabo nya fe sika no kra no nya kra emfata somwe na meba yenko koje yaboafo nkrato omra na sede medi ka kire mo me se ahayet temofra online tv etwagu o facebook official Dr. Jacko any social media handles ni nyina no o check ya ubenyae na nkomo ayedi no asa agro so ayasempa mesrem ye maame ne ye papa no na yenyere ye ho ne yemo yetemu na sisi baby a nkwada no efa no ano odi ye kwaje aboafo nkrato aba ye ba ebeto aso etiefo yekoya yaba igusu yeto aso yenkoma ne yedi no ayehwam ne mu isusu ayehu enti ye kwa akoto aso yo ofa papa me saba hobio nkwadai afekura de eba cars bi ayato saa car yi ayefre no civic ende wo mo papa na wo mo yeso a no makope baby agina e wo road side baby a obehwe filling station bi no ma park no ma soso dobo anajo na ho no wo yi sika no sika ne de obi obeka sika nya bia oboa hwe ni mba na brabo me se na metie ene hwe de maye masidansi matoka se mitukwa akoba na me hwe aprantie no baby a nimfie wo na okika sansem wi e kire ye se sa na enhwe so mo ye brana na anodi ebre kura so yesi ga no kura no eba as a car no kura no omo renti wa auto kura be weja wonti no renti ana sadete na eja yenkomo ya yedi ahwefo ne atiefo emfanya desua na ofoforo fama ofoforo na ofoforo fama ofoforo enu anu na wo mo emfa wo mani coach ya wisi
ne omaso no mu tokuro entie bi ezan se nyansa ye fa no obi nchen enokre na efotuo nko ade ye fa no obi ano asem a ye ka ho asem no enne ye mabuno no mifiri abrepo junction be ya brantie ba ko butu nade ho ye se adro bi aba the red na ubusa wo so munye ska ni nyina wie a hwe niema o musade o mo ho bewrem hokra de ye be ko ho na empata me se wokoto ya pre na no enti bi kra me duro ho o mo no nkrekra phone so twa nam se masa munyai de bi o ma me kra ba o fi munyai na mo mezi nko bewa bi wokoto ho a chesenke esi ye football training na onkoto akra nko onkoto nso se de okoto wo no e die nya na de etimi nya ne wo mo no so ye ba ko no disa akoko drofo no wonya hu se wo gina ho saa na no afa na tia wa move me no asa gina ho saa okoro tot no asa asabo emu orem na aya na mebusa wo mo ho se na no me ne pani bi me kai afi apen ma hankron de okron miensa me tro krata bi ko India na krata no mu aye bai me so be parking kan ni hwehwemu me kanya kodru krata afa bi enwuma ne ka kire me se wani je enwuma yi hu pa wo wakomam na wo pese utubatare die nwuma no free yie na ekire wo die wo se wo ye wo nwuma ikinkan echi a kokrata fasu mafi nwuma no na ekasa me nka nada nwuma no na ekasa abirekura wo no na ye ka spiritual money a ehunhun mu sikanya te se de mrante kwa no na mo a enya de a emre ebi da sie ye no kra sabie mu ebi di sabie minim ye chen enkro bi kra de me mpese mebodin ebinum kra ene o maame na wotwe bi ese se wo no maame da mienu maame no so ate asese wanye ne sa ne ba na asem no ka ne ntemane papa de maame ni fra ebeye yie ni na wenum a ye ni nyina no yenkan unu se edayanim he kofi wa ba ko ne body betem numsi oguso ne fada na mawutiri ena hopoto sene se ubenya sebi so na ye peche ade beche na afi wo gina ho nkwa na ebrebi mibusa oduyefo bi no oye me hu nipa ewo suapon akiri adesua na me ko ne nche ko busa ne se krache me pese bi busa asemi mu nokra kire me wonu mo eba be pe huhumu sika se opese onya no hotam ya yetu abrogu fom kire akoko ekom se wonko dodo a obefa ne wumfie dodo a benya eye no ose ai na poku mo die minua no etesa akoko no esoso abrogu ya kire ne kom idio dodo obefa ne wumfie dodo a benya so bi ye fan na ewo mu asebo da ono no so okofa fan na ofafa wanya bosumi nsia 6 months nti u benya sika 6 months ye kan sem no ye kan ye o we nye bosrem kan ye kan sem a esie bosumi nsia nti sa nipa we enye me nwanwa se uchia no se afrishia pa ebe ye den so obeka sa afin komesa ye ho ebe ye den won't be because sa won na afi ni mfie dodo a ewo so no ankasa nya na ye bisi basa enti awofo onom sense kura de he asempakafo a ye asofo no kura asem de ye nenka ezanze ukọ sorry ade be ka kire ne se ubra beje visa bra wadwuma ne be ye me mauska kofra usikam eno no obi busa se ase e kire sei me odi bra beje kofra udiem bra beje ko yesei yedie nko a na ya na mebusa o mu akasa nti bia ya ugina wonim se ugina supermarket be essence asori akọ ye ton apple ye ton biscuit ye ma wei e wo so hunu de ugina ndia ubehwe emfie dodo nso akọ gina sempaka esofo nanim no wo de ya ahwe unya emfie adioso wom unya adiosia wom dabi aduonu nkron aduonu aduasanum aduanan fonko a na edura danse a wonum nso nko a ohene ntwa no eye nokre na
saa nneɛma no a yɛtontɔn na sɔre na yɛdi dwa yi ebinom de prakɛsɛ nyina kɔ aso prakɛsɛ de nkamenim wo de ato abɛkɔ bi mu na wo nkrakra bi mu na amawo apomuden ene yɛsɛ di sɛ prakɛsɛ no ɛyɛ akwankyere bi a ɔrehyɛ baabi a bɛyisi na da no ɛyɛ asɔre fie hɔ yɛagye nkwa yawe wantwe aba anhwe nkurɔfoɔ sɛ wasɔ fie mɛgya fie yɛni dwa wɔ hɔ asɛm ɛda hɔ no nanso so ɛne wo keka na sɔfo bi asoa ne men ɔtu so sa na ebinom yɛntetɛ no yɛnyɛ nsi yɛmu n'anim ase yɛnkɔtwe n'asɛm bi kora mmra yɛyɛ nipa ɛda bɔne wɔ na mmom de ɛde yɛkɔ nkwagyeɛ mu a yɛbɛnya nkwagyeɛ deɛ sɛ wobɛgyegye me na mankɔ bi a ɛneɛ da ne laa ne mu deɛ mese wɔsoro ahennie no yɛfa na nibre so ɛnyɛden so enti nibre so no a yɛkɔ no nso sika papa pɛ enya ewom a mɛkɔ dwomu sɛbio mɛsam fifire kakra awurade de bɛdom hwɛ ntoso tɔnfo ɛsa so ɛwɔ kumase dwom ɛne nkran makɔla ne meayɛ aka anɔpɛ no mu yi aboblosi ne dwadi bia aka hwɛ wɔn mo ɛtɔn atosodeɛ korɔ saso saa ebia ma be aduonum yeto obi adie so sana asɛmnetie yeto obi onyame a wɔyɛ wɔkyɛso nyame no ɔkyɛma ne so wɔbɛkyɛ sɛ woyɛ sinitwani na wo bam na wo brɛnso ya to obo ase ebre no beso amoa be ye te se agya konom ebi kura na obɛkyɛ wɔ no ebre wɔ hɔ de ma onipa da sane bia dodo na ni twɛn na uni twɛn no a wo pre ho no director amfa wankoto mpamu a wawie ye be basa ayabotre tobo de wo nya no mpo no sɛ ye ne papa mu a sire onyankopɔn hyira gu so ma na nyɛ sɛ media magidin me ba betwa asini kura na manfo besusu se meni asomasi ensu ye beba be fie na meni hwe e wo se me de me ho kodom society asomasi eku asomasi kukuam ye woni wawurade ntemu asem ohene me ntwa no etoda na me ame de me de eye mfato ho firi se dodo no a hwe me suame mo abrochirifo ene obi kire ne bakasa yetwi kasa yi se de ana kasa obeti asia was yen monfa jakusi ni manhwe dodo no ameti bi frɛ me bompa ye edema me na de tie ne sɛ me ba acting me hu sɛ adwuma no eye wachedi o enye wachedi o de wo mu pa ye creativity a ɛsɛ wo create ade ti me so me de me chat ma dwen na me di create me niema enye de obi eye na me kwa akososo ti nyaka se rowe na upria na me ame dade ma bompa ya ka kire brade se edi ade na me mfa nka ho na ma ade no nyi nhira nka nyame se eduru baabi no na producers ni nyina script no odi akire wode but ono abesa fa kira ba be hu se misro we de fa kakra shi mu mami kakra ni firi hin eye me creativity no wo ye den okay kakra bibiri bai edan kura ba bi ade ati beto meten krenti no na me ba kumase a se bi ontimi nkoda abusu afie bi edi kan rent fie full house a medam behwe ho adapatwa wa mobra osori a na me firi ho eti hotel bi e wo ye hwana no ha ya ben ba bi a medan wo ti be koda ho a anopa na masori na me come site wo yanka wa mobra na odeda hotel but ma nipa de na emu mabam me na me nim nia me ye sa me nya cement baako na me de kɔ me nya cement baako na ma frɛ me si na me de ne kɔ ebra no so ye me ntima ade da asa emeye ma japade wo nya wieri enti de okeka ye nyina sɛ nyankopɔn ama wa fɛ eti aya na ɔtwɛn honhom no na nipa nie eni yo meba eno ye kɔ akɔgye nkra to aba na yeyi yichiri ba ko so ama manfo ahunu ni ti a yete ha na ye ka ho asem ye ba na chese aduru so ye nkwankwaje ya bo afo nka to mba
dwumadie no de beba wie maka se nya de a yeji habo so kra nemum ensem a yede ba no so emu odu a chese yese yitie ne de aye futu a ye mrante ne ye maba wa dodo no a besaka aba be ye sebe abusuan ajapade eno baby ye adri what bi wo wasum na wo hu bi na ibi ka bi kire kwan mo fa so a o mo de gyan scan animu aka de ejaya na aro me de ya na de me kan se aro fu e se aro ho an aro na se susu ampa se meti hoyi aka ni ba sempo se me ko na metwi kura na me de dokun ni di abla na mo nka ho a enam se me na me twi nti me hwe se de me ko na enhye me mfa na potumi akotena toilet so eda na obi di amete ye kwa de ko sua ya no a ena odi sebe no wo twem na odi me toilet ni hyem ti se meko sebe ye atiefo mo fa nche se obi didi awie ya me se samre bi ko lancha o mo twem mo mo fa nche na esusu esese ye se kire ne ka fi se nanti kro asam na areho okoti bia ye mo adi a esen ko nya meso bi ane jeni no ono so no spices no I do. So shall see a found young coupon, a nkola brima, a bow. Unyamia you. So who's a young coupon asem, not the bow bra, a bow. And now additional young scienti. And a ma, some your money in a cosway a brabum. So who's asem now was a young sasha, and then young misro. So who's rude young coupon? Wo papa etna bra anasa papa nioma yeso papa nsaka no ade ntia bofra pese won saka no sa abre no ade ntia me de ya na me kase yesi bi na me bewu Yesu me ye Mary mi hu be mada me bewu Yesu ana nyankopon na obo wiase nyina no import good share for my yeti aso na se yaka kire me se me ba be wo nyankopon do ba ade na metwehwe se me ade na ohwehwe biu enti mehwehwe se nyankopon ka ye na o ma me fa afuro no de mba trouble nsanka sie bi so na ade se abofo ba wuwa me nanka wa wuni nanka mi amini eye den na Mary ko wu Yesu wo no dwan bu eye den se mi echa na ye ka kire me se me ba wu Yesu na wiase nyina genkwa na wo ka me amenya baabi a won na dwanbum sanya ka me fi sofo ayiwa atahwa na ka me kosofo yawo anya no kure anya no kure aplabo na ye ntubo ase ade ye papa bia na hyese no edene so wan fa yawo mu a wontumi ndi ye ana hwe gold utu gold na ehun nya shem yellow fe shem sao I just want the fajem what do you fajem mu no na e bright mu nebre enso so ye nimpa ya ba wiase ye mpagya no dabi ye mpagya no ya de nko a na epese yedi ye mpese ye be fajem impo David time no yeso okoku gorat na nani abre na wo nwan ya oba se wo nwan o gere na adwin sesu nyina ne se menimenya nkopon bi o wotumi obo no ho ban onu ne din mu na meye dai mi tusa enti uka se wo yesa nanka nani enna nyankopon so enanka na adwin nyina si nyankopon so a anka sa tai ne buo wa betumi ekun on venchampo anka no anso owura ne ntema jidie wo yanka se abra bom se ade kutuo ne kura ye no nyame hira so be kese besume yebo first no eja se ye maamenom edi dwa wonim so oton ade 100 cedis a wonya mfa so abro so 20 cedis no sinani so enti sa ade no se ye 100 cedis no to ya wo ton wachichem se ye nya do a wachem e ma na nya 20 and this sika pe na e tan
chese wodwene ho a wonte ase tan Ghana ho kira ba nyina ye sika pemro so aba Ghana obi ho mo nkoji sika duro enso papa o te central market abrabo a wo bo ne sense okoji sika duro me ye seminar me koto potash soda na me dia baba ye adwuma papa me ko edan no soda wo mu ma wo na me to ba ko pese na me kodre no bi fra me se obehia bi this week nten me nkoto be 5 bi emego me ko ya to stone Emma nimpa na me to no wo no gina gate na mis me pa cho me to potash o si asa na mis adai o so de me customer no nti me kana krache mate se e betum iti wadi akosi enti odi akosi egu store ho na atoto odi credo atotum ade achi ye we mebie ne 3 days time so da na ya to 3.2 no o ma so ekwa 7.5 sika open boom enso kai ne hu se ebo na wo de kotoye no enu na ade toye o adai yin akasa ye twetwetwe ye mene sika pemro so die na wo ankasa sika na wonya ne bebrebe die na beyo chese betwene ho amenti ase edan ba ko pe na abedem usi abunsa ne setu aso 100 kra ba ko pe ena eja wo bedem wo ba ba bia me bia ketu abi me empa ba ko pe na abeda so ketu abi empa ro so kra se wo pe to ato orom na de bia woda wo pa no ano ha ya na de bia woda na me so me da me mpre ti se me da se ya ade be che hwa na me da nti no mpa no anhwe ya ba na wo twekra ye nto de ti aneti eja obi so de ne nan na ekwa akoje obi so de ne be ma na ekwa akoje obi so de me ha na ekwa akoje obi ena mesi asofo ne nkremofo ne malamfo ne ade no so o ma fanyansa kwan so ehu se sika na ye hwehwe enti buo no mokra na oni aduro no betumi di aboa wo no power bia enso no afro se bra na omoa wo na wo ohie ni wo kakra wa na ekura no wasaje se woni brade a sa na baba sa ne to me da se pa so duam se medical ka chem se ahade nsempa nko a na de betete mlante ne mabawa no enanka ye beka na minim se trosem so kan se ye mata kinkan afutu ene nkyerɛkyerɛ nkopem so no awurade ebeba ne ba ne sen ene ye gemu ohene papa ansa ne ye be firi so no ye ka asem bi ma na asem no ye me de ne ye ka asofo asem sa ye se betiti nansan social media se na sofo bi ka se sika duru bia ni baabia nipa no kwan bia befa so obi sika ni bia no pe na sika de eye obi bodu ya ka sika nya bia sa nipa no otam na meti na me sefem kaka se enti wenum ne ye hwe on so de akọ heaven na say heaven ni ho na on pese mu e kire sasasi ya so na ye ni ya na se me ba so am say ifru so ana chese ebre na ayebe sen na ye kana kosi no kwasem nie de ene ahwefo a wo mo hwe edawanim dwumadie yi e wotete Mofra TV adesuade kase pa ene ye bo wono mo asom na ye gina mo ponachi ebi ana wo ye abrante kwa na baba wa bi wa ye wadwen se anka wo betu ana mo bi eti sei twi break jai kra gina kwa na no hopote jai kra ebi a wa ye wadwen se wo kosofu obi ho wo se kwan di a wo be fa so se de eje kan sikanya de enye bone bia no ne ade a no akeka nsem bia na kan hu se de wo pre ho apentem apesika no de ayo no ebi kra na awurade se nya wo na obeye 1 Kings chapter number 6 ayemfo nguma edi kan ya eye chapter 6 no verse number 1 no oka asem bi David ne ba Solomon awurade ka che David se krache transe eniema ne cement ne iron rods no a eje ko wapa gu ho no ade kese bi wo wiase anye wo na memo aye wagi din ewiase nyina an eye de mi awurade me de ahye won sa no to aye ho so ne momade asumasi de age se wasene mu ba na memo no abe ampanso ya eya sorry dan kase no na awurade hwehwe de free Israel for ho no wan fa ma David pe akade ne nyina gu ho enye on nesi ye Solomon eno ka che ne se on nemra mesie kire wo se
enye di onipa pa nyada hono na ne nkwa wo na mmom awurade wo bra wo de ye na ade de ma onipa da sene biara enti asofo no amumu so a mo tu amanfofo mo kwa asafo no ne asori dan ko gina nipa dom na nimu a mo asem a mo kan ne se he sikanya de se wo be kan nyame asem ba na disi madu ebinsi na asofo bebre mu aden e ba ne sei babro no mato adwene papa pa bobo ne kan e wo se he se muntimi nso a munyai medase na de se kura de babro no eda ho kakra so se sofo pa befa akenkan adi sem ama abrantia bohu ana baba wa abonu hu no kopon hu no enya ho omo kra na omo de enhwiren katakata bone ho oh ye oh he ababa wa no wape na wo so ompene bra me ya de bi ama wo sem sofo no omra wo be ya de bi ama no nipa won kwa adwuma ntem ena adwuma wura ne se oyi na di esense na adwuma ba nyefe na adwuma nyefe obi ba ho se oba be ya adwuma ho no no na ewo ho a no wafa na mobile phone telephone ho no obedi na kanchima nkomo ena adwuma wura se oyi na di obebo wo sofo amane a wo se omra me ya de bi ama o mi adwuma wura na so wo se wo frɛ na ni ai wei enti mua ena mo hye mrante kwa no kutupa ene obi kwa so de mu a na ade hye ni tirim nya nkwaje se obenya ligri l'argent ade ba ko ebodia ye fe ye sesa wo kasa bi mo edo asa medase eba mini anam se medical ka chem se setimo fra online tv de ye de sempan kwana eba hwe ensem a me maame yaka na hwe de minua branch yaka na che se nipa biwo nipa bitirim na madika aka se ahade program wi so sebe obi nim obi kire de nipa titiri bi sei na me do mbeba na ensempa ahinta nyansafo no wa yi akire enkokoa no ama ye de abo yebra madika aka chem se aha ubenya no social media handles ni nyina so titiri Facebook official Dr. Jaku itwagu na eda wanim dwumadie no ye no eda ya wada donko na chese ya hyase ena ebranda soso eye kiremu kireme eno so donko ni ya hyase ni nyina Jaku abrantie me na metena adwam yeguso esre obi biala opese obebo udwadie hu dawuro soso no yebesom obi biala opese ye ka bibi ede boa de wo ye ebeboa echi no soso be hu mpanimfo a yebesum na yaye ne fefefe sabre die ebre na yebe ye de dwumadie na bawiye nyame ya adom a na wode yenkwa che ya na wo twese ne wo beti yenka ti mame me da asepa university me da asepa anapoku papa me so me da asepa nyame o nhira mu nyina na o asem a wo kan twato a titi ana yenka ntwato kakra me ka twato ni se yo ho sa abofra na nyame ama waye pini mo if it's a trone say di obre no ho ase no ono na nyankopon opija no edas papa we die kwenya kese na me so meda mo ase pa se nyankopon aso dayepa na wo se sa de wo bo wakoma mu don ne kasa kire ne mrante kwa ne di wiase esi ekro no bo wo no mu kokko ne fafa dwumadi etese so oya de sanse enye adwumadi ne meska na wonyankopon hira ene me oni pa yodefo meda wase so meda mase eti sene me kan eye tetemofra online tv social media handles ni nyina misra obenya aya na wa share no wa subscribe no wa like no wa comment na dwumadi aye kama ebedrum rebi no ye be frɛ na mosomo mo akire mo adwen wo dwumadi so eti nyame ya adoma da sene mbeti yenka da mu nyina mo ase bye bye